Ebusiafo mi mo bibi akwaba e the by emergency Ghana TV so ebusiafo basa na wa subscribe wa like na wa drop comment no so e wo comment section no e the amame na ene story aminsa kan e wo fidie hwase ne e real definition of wo baboni a e na wo tu baby nka yen youth na yesi so no aya yentie ya wofo no mo kakra omo ba wiase we mu e ye den ejayen nti yesra mu ayo mo ne yeksa yentie ade e yakwa ne se abofra wawo na ba asase we so ne kasa ontie nanso okofa asem no ba ho mframa ye den e bofa ho eno kwa na e yasem bibia nti next story abeka mensa no ebusiafo yemfa yenua be yasemi entu ye hofo yenua be bi de nasem abeda MFK e wo Lawson TV na asem a ababaawa no ejiri gu ho no mpese ya yeko nyekoti mu nsem emu asisi ana so channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no kame ho nekohwe video emu asisi ya fro say but your friend Joyce upon Joyce anopai de na do nam anopai de boko ma me fa be me ne be ma bitina your friend on Daniel akowua me free be kwa aman ono so wa dance bo food me fa no no o ma miensa na edwuma mu nye odi mi ko ofie mi hu o maame ne papa me de to o maame anim o maame se ne ba no no ni oba bi neti no oba na ko ba edwuma o de de na to o maame anim me pa chom de to anim se ne ba na hu me so o ne me betena nti me pese me bebusam ena maame ne se akire din to aso ena maame ne se ne ba nde no ni oba bi neti ma beto se nkran so ofie ho na oba ne ko ba adwaman e ma be ma ne ko kan e na be ma ne ko oba ne kulomu a omobo oba na busuafo bo be ma no tete na taade nyina nti oba ne de o ma ne ba ne ne ntina biem ti se me ne ba ne betena de a me ne ntina ma me ne ba ne tena kakra na galamse e ba kuloni tubo fodu ho ene mu ni kenyan nti omo fa omo security Lawson no mo wen omo ma emu ho no me wa na be ma no ka chen se wanye sika kakra wakoto plot nam se eye ene ha ase o hyehye dan mi ko mu nsuo menu aduane de ma omo a no mo si dan no so ena ma esi 4 rooms toilet and bath edi kan no so no me ho be ma no ka chere me se o ba bi so one ne nyem enam so wan kwafa na enko masa one wonyem ena wo slame so oba ne maame ewu nti wo pese o ma oba ne beye de ebetena bo food ho ena wo han dan ye de maame ena me tu free eho kwotena eho na efri baabi kokko ase omuni me na me kwotena ho ena oba ne betena ne maame fio ti enyina na eti kulo ne so nti menyinsen no oba ne so ebe wuja me ma ne ba ne wuye ena me ma me te junction me kwatena ho na me wo nti me kwatena ho me wo ye no na me se me na ho ma bo food ho bi nti metena me ma me nchen ho na usu yo na ho ha dan ye de e ma me e wo ho ena me te ho a ma afa de e ko wi ase obe ma na sa kwofo oba afoforo e wo bo food okuro bi e fe na genkwa so na me ni mo oba ne da me wo ha na be ma ne to a me ofie enkomodi die me ni di nkoma me hu se kokoko Daniel obi a so ba be ma akora ni scan na no ba be hye ahada da no wo hye ha ye de timi na me pie ye timi pie nge ni hu me no watu atene ko na mse maame ma me ba che nkra de wa fi me na mse maame nya na me kasa ho no wa bo obi fie abebo ago me pie me frɛ wa mfi me ada we kurase ni ana na ma me ka sa che again asema again me ka se me ba wo ana wo ke bia me nsulo ana me sesa wo nsulo me ti be ma ne bo na ni chira again no emmo wani nchira me won kan de wo me ne wontam nchira no emmo wani nchira na me nsulo no to ka sa na ma anya again ne hwe me je o hwe again ni din nti na me bucket wa no wo be ma no ana me be ma nde me ba no koma ye madam me so bia me sua adwuma no eben e opposite ho na
dine kwa my madam timi wo hana anya madam frame say Daniel de akura na ye dey aba timi meje me ba na ma me ko ye me ko je me ba nti oba pa ma chaw say girl na ye mistake ba woni ni be de woni ni be ja na me say o me de npo de emfa me ho wona aye be ma nti so be fa ma atan a me de emfa me ho na ma eti wo afa de le kwoti yen say be ma na fa me machi akosi 2 rooms akosi girl no o ma mi fie say omuni dan dem me so me han dan intimate ya no eno ba me friend busa na o se enye no kole mi busa na o se enye no kole inti ho na me ma me nso kwa achima inti me ma me ne ma me kwa achima wo ho ena girl ni betwam se ma me Daniel girl na wakofa na ebu o ha girl ne ba me fie bedi matem me fla Daniel na Daniel de phone na ma girl na girl ni di matem ni girl ni na mams na maso mo mpena twen a mi amode me be kan hu inti ma me ka na ma me twa so ma ye be fie me o ha na be ma ne fly Joyce nam si Dani e de be nkwase asem na no ma me ko agenkwaso godi ye nam si de be nkwase asem na me ma wo de ma me mu twam fin no ka asem na o sen pa twam ne ma me twam fin wo ye sure ma be ma wo ne twempena etimi ka kire o se wo no ma me twam fin ade ono ma me adada ma pa cho da bi nti dienti na wo no wadada nti so de ye fin a wo ne be hunu na dienti no do ma me be ka won se wo no ma me nyina me ntiase ma o se me ma ko me ne ma me akọ kromu ho sa me ma me akọ didi na tamo sa ne onye be ma de be nde be na se nya sa na ma me ko kan no na me nima sama girl no ko ka kire me ma ai be ma na be ma ne flare no no wo adwumam nipa gu ho no ka asasem ti wo ka asasem no ena nipa be ma ba ko je fon no ka te no ti me flare ya wan fa bi me flare ya wan fa bi enti asem no kra me de ko ye ho ai ena ye flare asem no mo si akula ni so ko kan ya wo se asem no de wa kana me ma mi didi na tem eno nto nchen ma menene nya problem bi sikasem ho woni ne ko a o ma uskanto aduane ni onfa won sa akura kan ho enti me fly wanfa me fly na o de amage no na ge ni di matem na msumi di na temu bi ana me de asem ne ko we control ana mo fly asem so mo ne be kasa na wo boy di watem na so di ni bi a rent control na ade case ko menti ase Joyce ma wo boy di watem wadi ni bi a rent control dem ko ye den ya me de ko en se on sha kula no me so na me ye adwuma kura ni sa na rent control bi nhwa ne ba rent control ne ye de ne ko menti ase o so eden social FM Joyce ene Jordan blasting watutu pay ukunu nhwa ne ba oni na kontokwa ase me de ne ko rent control o de ne ko man pa chom ne ko social FM mateto so nkasa na onsha akola no miska ti me ne ko ye no e no mo ma me lete ti lete na me de ko si assembly man so na assembly man de ne kom akoman ti me wa me ma me ho anwumle na me sisa de mi ko fie na makwa akoyi ata me ko ya waba watupunu nim na me se Dani bie puno na mba be ya tade o de say ya wo de makwa on de mimie puno no enti ba bia ba ko no ko ne ko da ho na me ba be family ma na o ba fa woni ma say se we am do ko man ka so mo meche o mo nya ohwe me se kasa no mo no nya de en kasa na sha akola no ma me kan ya be ma na mie puno no enti ho na me ma me ye de e baaye ti me ma me ba no si Daniel wan fi no Daniel en flame minu ni asem bia ma me baifuo jaya ne enwale ya wale no kan sa chem na ma me sa minya o ma me wale usuban ti na ama girl Joyce wo ye de wo ye sa na me o fa me bankra na me mpene so na minim se e bedroom le bia ma na ye se ya me ka kire me ba no na me ba na anya de entie ma ena obi e pru no pie ti wo ko no na ma me ye de kasa mu ne ye kasa oyi nensa me ma me asum wam na da me ma me asum ti ho na me nua ba ma no so ye de e wo ho ana me ma me nua ba ma se Daniel ya bele wo na we ya sama
me ma me kan ya wa yi wunsade ayede e boda so ma wo yi ne na me nua nsu niti no atwa me nua na se aguo ba bia ne e wo no nso no papa bi wo nte ho no wato hotels na me nua nsa ye de ko wo ho e ma me nua nsa ye de ebuye owie ya ma osa akwafa ne gang wo bofodu ho sane mimi nua na bo no nti omo mebo ye omo ba na omo de blantain e de aba ho sane de mo niema no omo ba be yi niema enti ye fiera store bi wani mu ho na papa nse de mo ye nyina mo ye kuku na obi ne yela sem no mutimi kwotwe ho blantain e ba se mo ba gi niema no be ma no so oni oba ne wo ba enti mo ba gi niema no on fa kra ne kwada ho na danfo ba ko ye friend papa yezu be ka se jai mane fa na niema we kra etimi tobi ti na danfo su di matem pa odi matem ana mse sa u be di matem de ekwaso nyina no memiti bo fo do obi minti wobi enso de wo ho na ye dai o ka kele me ani odi matem pa na ma omode ye de koi ti me ya na me sa call social welfare ho no mo fle no eno mo ne kasa se asam no oba no be kan ye no wan kasa bia ye beku anase ye be se wabo oyi wase asabu wayinsa wakontansa osiane eye yemfa nche no na ye bayibi na ye ba ye ena de be ma ena itwa asam no so no mo ma me say me nya de me nkotena dan ni na ma ye de ye kotena dan inti ya titi wa and eba sanma get ni fra odi matem get ni fra atoso first one second one third one me mani fa mani munya form de oba yesisi ya no ena me se saade a me kwa akobo no ti ma me ko ye no ma fa me nsanka no inti get ni su di matem pa na mi kunu ni wo fa ase ye dai e wo ho ena me se hwe edidi atam na odi mi no si wahu no osi an de mi mistake ama me ye ense me ko ga ni fie se ma se TV wo ko fie onum no wan kan hwe no no hya se edidi watam me ya na me ball punum se omie punum na obi epun ai o ka che ne wo fa se bie punum ma ne mla no de ba de no ba be se mi suro no mente se Daniel na wutimi didi na busuafo watam no ana me busan se na busuani bai ana Daniel se mi medidi na tem me o ka che me se ma mi twam fi o se yi ni sa ba ma mi aso no na se didi atama wudi mi nyina Daniel na ma okwa ma wo ye dai wudi matem enya ma diga ni so mi mu no ka me kwa akobo no ba ga ni so mi TV e bo ho enya nkotwere ye na sese enya ma na enya so se kan ye da ho na me so me de ye dai me so me de bo TV ne fledge no ma be man be so mu obo me ma mani e ho no se wakọ ne side check ho ene na akọkọ ntọkọ asai niema nti oba e wa misa hwe wani so wom obro me ma mani we ho no mi ko fie utwa picture me pa chan o de ma producer me pa chan pa cho mo fa nani na ho no ye ne to so ene ye nhwe be ma atwa nani so ma nani aho no all because woni nnete wakọfo oba foforo oba ya ko oba ni fie enti nani so wom Joyce to asoe Ezia na me ba fie. Ti be ba me ma me ho. Ade a chi mi kotokoko. E de ama ketu ande me na won no. Me hu so kada. Me kula ni team na police ni. So mu hia me. Ti me ya no me no ma ntwetwe. Na me tina mu. Na me no mu koy. Ti me koy ya no me kotum. Na me declare do ye de esi mu. No mo ka cha me kwan se on fla be man se ya che me. Enti wo mo mla. Na be man ne bai. Bana ne ba odi kotokuro aba se me makotwitwa ne niemem na me woni me jai dada oni me ni ba empana twen oni me twen oni me jai dada me hu zo akofo oba afoforo e na me ba be bo oba nse me meku no enti omo fa me ntum enti na me ba no ewo me ma me ho e na ma me ma ode me ba no ma me sister ba ako na odi akra ne ba to odi akra ne ba ye no e na police woni busa ne se na akra we ye no se oni be ma no eba no nya na be ma nso oni ni ba no na ye mpena keka no ne twen ye e na mo fla be ma no
ɛna ɔmo yi me free ɛhɔ na ɔmo de bɛtena police station police fo n'akyi hɔ ɛna me ma akora ne nufuo no mo to ɔmo ɔbaaye no ɛna yɛkekan ya no ɔmo si omeme ɛna obeme to obeme no na ɔno wɔ se nyɛ ɔno na de me kɔɔ yɛ ɔbaa na de me kɔɔ yɛ tinia na ɔmo se nka yɛmfa yɛn sentim sɛ maama ɔno ɔmo bɛkye no ti police na sɛ obi a ɔde gɛ na ba sɛ gɛ ni so obeku ɛyi na yiri nti no yɛnkyi ni ntum na ɛdɛ na ɔno ɔntimi nsan nti gɛ ɔbaa na busuani bi nyɛ dɛ ɛmɛsan na me sister yɛ dɛ ɛsan yɛ na ɔmo hyɛ da sɛ yɛ ne dɛ yɛmla ti ɛda ne so yɛ no yɛkɔɔ a mekɔɔ a mekola no ɛna te hɔ ɛne ne maame ɛna te hɔ bɛɛma na ama ɔmo busa mekola na mekola ne sɛ ya me kunu maka biribi akyerɛ me kunu ɔmo busa bɛɛma na bɛɛma nsɛ maka biribi akyerɛ me yele mekola na ai mekola ne maame sia ne mimi si meku ne ba enti no asɛm no ɔmo fa ga ne nhyɛ me nsa ɛwɔ na awuo ti hɔ na police ni ne ka sɛ ɔmo de ɔmo nte hwee enti sɛ maame no na ɛyɛ dɛ ɛka enti sɛ bɛyɛ asɛm no yɛmfa nkɔ court no ɔsia ɔpɛne saa si yɛmfa nkɔ court wasɛm ne twitwa so ma me ɔbaa pa o yɛ ayɛ long toa so yɛmfa me nkɔ court enti ma yɛ na bɛma na ama yɛfrɛ bɛma na saa maka biribi akyerɛ me yele maka biribi akyerɛ sei ɔma ama nti police ni kura di bɛma na tem sɛ wa ɔde asɛm ne ba yɛ afɛ di ewudwitwa wo nsɛm so ɛna mam ka kyerɛ police ni sɛ minsi hɔ biem fi sɛ me wɔ ba ketewa me yɛ adwuma minti edivide bia me metena saa nti minsi hɔ biem ma nkɔ biem eti yɛ police station wɔ no me ba ne yare nti me wɔ ka kyerɛ police fo sɛ me ba ne yare ɔnhwɛ akola no ɛyɛ sɛ bɛma ma ne bla ba ko ba yɛfrɛ no yɛ apaka ɔbaayɛ a ai ɔmo ni mi ofie hɔ na de ɔmo nim no yɛ odobroni ɛne abena eti police odobroni ne yɛ de hia ba number 2 anasa number 3 part number 3 enti me ba o number 2 no so no ɔne ne da wɔ hɔ de wote ase sɛ ɔne ne nyim to ɔne ne ntena no ɔne ne da ho eti sɛ wo yɛ number 1 ɛna de ɔne na awo sɛ wawo me pa cho ɔno de ne ba na frim ti ɔte fie hɔ ɔne bɛma ne da so te nti number 2 nti sɛ number 3 ne na yɛ odobroni no to aso yi ma enti ya na obeka asa na police ni busa say na obaya ogina hoi munim no osiane de minua de na be kire say odobloni ene abena na we de enye de yenimu no no osna kra na ohye na chi na osi akra ne de enimu no na busa say bla ya akra na ma tu ni din wose tu ni na mse sa mu tu ni din no abusuafo no mama o maame ba papa bai abusuafo nyam bai eti minim sadania no so yi onkofo anim ɛna ɔde mu tie de sisi so ma mo betena hɔ ɛtu ni di akwan so de ne to papa ai friend bɔgɛ enti afa de ɛdai ɛna musimu nime asɛma ne bɛka sɛ first ne pɛna asɛmpa na ɛsɛ de me nua no kɔfa ma no ha adwene dodo enti me nua ne na de ne ho na sɛ busua ne ɛte aseɛ ɛpene so sɛ abrante ne ne ɛma miɛnsa ɛntena wonya mfie sɛn pacho mo 20 years ɛna abrante no nso wɔ sɛn pacho 32 years ɛna wo 20 years wode na tena mfie sɛn pacho 4 years ni ɛsɛ wo hyia no na wɔ 16 years na wo yɛ de adwuma pacho me hyia no na menya adwuma ba me maame na chi meat pa ma me ama na me beton na me di hu no so na emunye eti me maame meat pa de be ma me no ebu akra me beto a ne ma no enkra nketo ani susua wo hia no na wo miensa nti wo 16 years ni no meat pie a wo ton ehun sika na me di wa me yi di ama no na o de bi ato aduane ama nkra na di ebu anam se me di bi anu aduane ne e di ama be ma no wo maame agina eja ho anwa hyehye ebi kura timi tu show ya na utimi koton eyi bi de ma bema ne ma miensa ma me wo sesen bema amanfo besia sika kasa guade no ma me mente wonka esam sika na me chema wa na da ko ma bema di uba na me ka wo se no ano no kada ho da ma chi sabri o se no ano ne de he sika na so meat pa me chi na waye akontan basa nwonran uhu hwe mame ne tinisu ne ba no so tinisu se akura 16 years wo mame de niam asoma wo se makohia bema Joyce
die na ma wo hu dani a ukodo ne bro so bema ne mami ensa na wo mom e na ado ma me sika hwe no die na ma ukodo no ma me din kan wo ba ko ansa na wo koshia no sana mi koshia ti mi ko hu na o mami ensa no na ase me ko fa we asa fa we no etimi na me ni so wa wo mi ensa de na ni da form o ba pani no anya sen me pa cho me wo me ba pani no na mo 13 years ani osoro ntem mama o say bo so me 9 be ma no hu be ma no bo so me 9 we ja akwa no mama na so wo ye na nche bia na ohia dani e ma no we aho kire ba ntina be ma na busuafo be ma na se wo hwim ntina ho kire no se ntimi pa ti madam bi wodom pass one le free me sam ne anwa ntima na wo de ko se bia be nya bia tadua ne adi ahas me bande kwa na eye kama fede wiase a me be koba na akra 13 years ti me wuwie ewie san koto dom at the age of 16 e do ma me niema e kokoton e di sikama be ma ne ma miensa enka me wuye yi enka wo ko sa empena twen na eye bibi ntie because bibi ni fie enti nka ko pe kakra de be support ba wo de Joyce, na your door and answer the Joyce, we be so awesome. Na your door and answer the Mampa chan. Den. We call who na say. Menet na ya mfitiasia na entisa. Mfitiasia ne de na entisa. Ani ogina ha unfa sense su ne da. Mfitiasia no ye den. Mfitiasia de no ne meti boko. No show. Onya bi a oma mi bi na se bi ni ho de ambebu ada ma me mene o ma me me a mene kwotena fi ho o ma me me a oye owadua mitimi ne ko afuo mu ho ne akwa kotutu me no ne ye de akoma ma me bi wo bofuo de oton abenkwa mo ne ye de akoma ma me klaba na ma me klaba ji abena watemu ni bi ama me de akoma nkola no asa no madi enemrem ebi wo ha na je se enemrem kwankwa ni scan want to omunko school na omutifie enemrem butter trade uko nu abe e de kwakwaje emo ema ukunu ma na wajane sa onya bi a obema mi wajane ba hwa mama na mitini su na o breshe be ma ne ma breshe be mama mame eyampa mame tie me ha eyampa se be ma ne ka kire o se wasifin madam de be ma ne ka chem kwanya bini we no kan yampa wakan se wasifin so no mame di pasase na mkodi na nempo madam me bo ka mame ni di wata na mame ka sentia me minim so akotwem pana nti kuro na agenkwa so na me kwachima nti ade me kwachima me kwa na makona nso nam de nyema ne so na manfo abetoto me so bi di atani eba o di atam no okoba sem de me ho minim de say me ya nti di ba week me sa ko esa o di atam sa me nsuo toy bom nti boy bi small boy bi stop bele bi ye store e wo kwana no no say won so bon so ma bo papa me bo me nim say me na me say ne na mafo de so bi yom bibi a mo hwe emfa bone nyeden enche say na ye me nti di ba week na me edi ba week na me be ko achi nti ye ko ye no ana me say be ko na nso to ko na nso ye ba ye na tete wo se bi odire wo ho nsa atenie na sai free achi ese ba nti oduru na nipa gu mpa ho krumu fo mpanifo gu wo no ene wagya no ya no nti we ni dan na ni hu ge no ene wo ese maame Daniel ye na akofa no woni o de ya na me friends o mena miska na dan na de fo na ma na wodi matam ni woni no wodi wonso atam no na mze me de me fa ho ban mo na manya mo mpra na mo otwe a me de me fa ho ban na me aba no ka me minimu no mano nto na no mu da na me ka sa nti me de ma fa mani po ahwe abaya no nti ge bi gina ho no ma bebiri no yese ya ho ba ya bia bi okodu bi maame atem na nna mama adwene ko na me da mani akwa nti me da mani ko he na mu se ye ge na me si anti atania se ko su nyina sa ya mia ene me bufu ipa duana ba ya no dimlika ko so fo maame bi ye benku ko no so fo maame ni bufu afu na okasa no eye mio no se ye wa na di gina ko di na tam ene ka ho ko ba bia wo ye de wo ko ene wono so fo moto so fo kai me de me hu
and offer money the goon so don't man cast with the goons. Mammy, me bow, dear, Mimi Jane, one say, I didn't see na, or Baba Yaketua, we jino. Amani yen hosa because at the age of 13 and what would ye kind 16 years was I would be bema tete no adentia Mami dentia when in the one many in the home dentia many in the home me be me kasem chen and kwetie me a nkenye because when you more first one buy you know what jeno etu onim second one bar wo beje third one bar wo beje senka wo chi ni si wo ma ne tena ne to so ehwe ne ba de odi kan ma bibi ko nani a enkwansa nkwa ye de to so mienu o wie Jesus no na me ma me nua bi ka chen so mele kura na se ho ana okoye nti okoye ne wo ko no ankra me se wo no obate na obetimi fro ka tu kwan eno no parenting ben no maame parenting ben no batan yo ben no se obaba ya ketua o tu kwan o se won kra na ya no kra ya nyini sa bria memete amaware kra no se bi se mikunu me frɛ no ma nya na mi tu kwan me frɛ me maame ama kwa kra no baby amabo me bre dru ye o maame eti die na ebema obaba ya ketua watimi age wonsam sa die na bema na yesa se me na wanka nche mimpo mibusa nso wo kwan mibusa akra ebusa madam wankra na sabe ne tikurofrum di kurofrum bo mebo me eko chini ya Auntie Joyce so ne be ma na twempena 4 years denti no onye ho ade Madam Pacho me ho ade ne de no onyenye so ga cha me say onyeska nti ga me wo ye no e no ya ma oya na se ko be me ho ade nti onyeska kakala ene ya ka cha me say ye be kwa kototo ni ama de be ndie be ti man pa cho ka kire me no na me ka che me wo ma me ka che say onya me ho ade ansa o ka kire me say minya abotre mo nto akora ni din wie o to akora ni din wie a na ese no me ma me se awale no ompene so ompene awale no so enti ese no minya abotre na ompempanyimfo na omo ne me ma me nkasa ansa omo ne me ma me kasa na se me ma me ti ase de denti na ma me so ompene aware ne so because as at time not problems in my to dent in no so ompene Pacho me ma me de awale ne de me kofa boy no enam se bija me ba ne ho e ma no na me ma me ba akromu ho na abara ne ka che ma me se onyanya de oni mi bejai ne ejai china tis oni ma wo wiansa be ma ne kansa e ma na so ka che me ma me no e wo o say ma me ukasa ne ya bie wa no ma me me baifo me wale me ba no hunhun satan no ba ne nwoe dabi e na otimi kansa asem ne kirew e na nso be ma timi ka kire o ma me se me jai na age se me ne na wo ansa na wakwa akoda wo no ma ahrete wani ama wani no white ne pe na wo so tuntum ni nyina ayira pagya na asevela ama be ma na nyemo me pa cho me wasem ka ma me de ma ne ba sa na me ka se me mpene so ne se me ko hoko hu nkran ketewa no me sun ne ma no me sun na me de me kan ba na nti na me ja chi de me bae ti me ni me pa ebo ya ko mpa we ne ko si mu se oba na oni ni ja na bomba idua me dua na nyamba mba ndadem ti nipa ne ka kire mo ka kire me se me ko si committee fo so na ko ni minim ho na me ko si committee fo so me ko e no bie no ka asem papa e fa ba ma no wo kuru ni satam nyina na abayi nwoe no nwoe na dua na nya no da boy ni de se na dua ni nya boy de na ko ba bi so mo ko dan ma nipa ne se chiro mo dan e boy so mo nani hu ne ire no na wo miensa ne so ene so pa ne se me be ye ho wo nke se ko be ku me ba na to akone se me ba ne yekurumani a ka bo so me be ku me ba ne na me ba ne ye ho wo Joyce bosuma nya unyina Pacha satan na matwempena how many years ya menene tina ye no be bosome miensa ana sa case we nyina ye de esiye woni ne shampena twe ase bosome miensa kra ma na dua enya wo be ma ne ho nti ma me ba denti na wo to aso be ma ne keka nsem ya ka kiro ma me se wo ma me ye beifo wo wie ye sa ka kire wo e wo ma me anim se wo ba ne de me ni nyaye o me ni beja ya jesa me ne na wo ondi oni eni so obone be ma ne kansa ansa na wo benyin senti denti na Joyce okonye ma no ma pa cho sa se we si eduabone epimpen so no me ma me ebe fa me e de me bai me ho to me na me wo me ti ho kama e no bai da ko me wo ha no bai sa o peso obe me
And so me ma minti Oyede Esilo. Nam se sasem we see nyina wanya dey. Wa ma me da. Na afi na me ho atome no. Mama girl me fa wo Facebook no so. O se me misa asa wo hye. Pacho da. Wo so nim red. Pacho da. Yes me misa wo se wo fa bibia di wo fom. Because Joyce once am I work no. Me nim de be influence o e be show say be man keka nsem sei e wo ma me anim. Na after 3 months of relationship, duabo nyina be mama dua na nyawo. Konfo kan wo wanim sa wo ye kromani anko be kun still wo se ade ede so no me bewu a de enti na aton anso kwa yekoko nyinsen eno na me hia me pese mete de enti akwanyema be ma de na o ka kire o ma me wo na oba ho no eno odi dwato oba isa me nsane ne ntina na obehwe me de asie nyina entwam na sese no ne ile no maka bibia ama ga ni ede otine baby ma ga no kra so wonsumu no nti wasumu no ti ese nyo ne ga ni na yede etibio ma ene ma o kan ya me sa yede sa kodi na chi san ne ademodi mojafra ampa sho da bi munya nye mojafra bia me bi na oye na aju san ko ni mi bedi mojafra bai ma mpeni ama no kwa be no fa so o na me ne wodam no say asetena no watimi ahu say me ma me mpene so enti minini ni mojafra ene okofa blade se wo betwa me nsa no nso atwa ne nsa ne ye de atalim na me se da bi sa de ne de menye no onya abotre eya kasa de ne ye de kasa nti onya abotre ma pacha sa nti mojafra no manye Joyce so ye sure man pacha monse mi hyase police station ne bam muntamu bete ene ho nkro ne ba nyina na di san me pacha Busumi nsiani. Be 6 months ni no chi otum. Ochi mi tu mi de busumi ya. 1 month. Nti nchintum no na de entamtie ne baaye no. O hwa akra no. Me ba cho hwa akra ne bi. Oba na bema. Bema. Wanya mfie sen. Me ba cho oko 2 years. Chese otifie be mu de mu si ye na na se. Me ba cho da bi de si ye ne de ewo no kro me se me wo me maame ho. Denti na de ne bai. Pacho me de ne bai say me ne no so me be fa no no on see da no on top plot. Anya da no o si no me so ansuo me nu aduane de ye de ekomo mu bi. Enji so akofo ba akosi 2 rooms di ama ne de a. Onya me kwan. Me ji 3 billion. Mente so. Mente 1000 kula fli so. Pacho nti na me bai. O je ne sen 3 billion 300,000 Ghana cedis. Efie na musi ye na da so no. Me pacho we ye de wakosi ama ge no. Ge ni kulom ajenkwa so. Enye fie keto o. Toilet and bath bibia wo chance atonu ato bibia. Se semle kra de wa boss of. Last one the otoso number 3 na say friend example. Odoblo ni no. Ono no akosi efie entre. E de ama no. E de ama no wen fa ajenkwa so. Abusua momra Lawson 96.3 Kumase. E wo Facebook no so na mo mehwe edan na ho ne koye video we. Me pa cho video mi na me koye. Wana akotwai. E wo so ye bold o. Wana Africa kwa ajenkwa so. E kotwa na pillars esifie nani mu nkra no. Enya pillars ketewa o. Ena waje atum so na esifie na ma ba ya no. Ma pa cho waje atum. Na da na wo ansi bi ama o. Ma me pa cho me kan ya emu ho no. Ena odi 100 million. E buy say ye fa nkoto plot. Na wadi 600 million. Enti ye fiera ba kwa ho no. Otwitwa plot ye de eton. Ni e fiera nka say, me first kamla, no ontwa plot ni bi nye de. Emaye one ne kan ma wote ase to odi 600 million okoyiska na ebro nyabele okoyiska 100 million nam se dani ene sa de ento plot ne nto opelekon na wo su uniska nam uniska obi e wadi 600 million ma me kan no obibufu yi ti bro nyabele no kra no aduane ebedi o atade ne baba hye o okoye wa ma biem nti o ma o say 100 million ma o de maame a ena me call me maame ho enti 100 million no ma fa nto me ho ma fa nto dem mo me to dem ankwasa be fai ti me di ma e fiera e ko ho enti one of friend me say anajo no wo friend me say ane sika no kra me family no nkoto plot ni bi na me say da bi fabula na me fa nkoma papa no no ntwa plot no wa say me se fa sika ne bra fa sika na amba
enya sa de sika 100 million no na de bedi dia kwapem sa akra ne benyini na me 100 million de bedi dia to de koya na wan fa nko man pa cho man fa nko wo diska ne ye den me pa cho man fa nko no eda mi ti mu no ohan ma me kwa me ba no oyare nti anadwo no ma mafie ho ti ade a chen ye no me ba se me beyat me ba ma pin watwe dem woni amanyina from bibia se me first kan mla se ma first kan amade a eni ma no wafa na ade ti afie ra fla no e no ne kan ya se boka che afie ran se oni mi ni ma bia na ne ma no kula waton enti ne ma na obefa ya no sika no me fa binya dai enkwatu to ne ma ye Joyce obreguo pan wa bregu sa no obreguo usu hia no on top plot woni nete e na okonya galamse adwuma e na okotop plot woni no kakra afesika ba ne nsam a empena otoso miensa na de otoso mienu no kra dinti na wo ti ase se woni na nyamde ne ene ne ntena dinti a ma me pa cho obeka ya no gani obi a ompekasa oyedi nti ano kra no mesane ne ko me ne obi ompekasa oyedi kwaji atopanyem ma Joyce tiniso ojoy obi a ompekasa etimi kwaji atopajeje honyem wahu bi da nti oba ne mpekasa nti wo se woni me mpena ntena oh ma ema wo kra wo tu free efi a woni be ma ne team ko han da ma me all because of ne mpena a wo de neighbor one me kan se wo na wo ote na wo nyem no wase o mo be chi na tum de yiga ni ko school wani na opa ye ni me pa chan hey Jesus Christ Joyce and that even so no wani eni penny mame oso why den me si wani nya na hono o fa ni nya hwe na me ka se twa wunti ehwanze ne da ho mama o man yen mi ansa otoso sen otoso mi ansa mpaketo o na e ka chire 20 no nyan wonu na ka bia ku nyan oh God emu ya na che say Joyce wo de kona wo call Dani Abrabo mu nyina no na wo kwa akwa no na nka mabobra ana se de ntina akoi mamba cho me ka me kwa no say ni abobla fi se kro mu ode obi obi kra kan obi ko hwedan na wose dan minyi ni so betimi asidan say efie na ni see how many rooms part of 4 rooms e bia ne toilet and bath and so the picture ne bai but mo fa sa efie na woni abrante ni see ne ntoso mame 4 bedrooms so bia ne washroom kitchen shem na dining efie ni nie and so nya fike toa plot no otoye hwan di na wakrata ne so me pa cho me kwa fa no ma me ensa nto de me ba ne kan ho nti enkla ni di nto de nkra 4 ene ye din na ye krata wo ye sure me pa chan wani abokrata ne so me pa cho mani mo krata ne so ba o ka che ye fie ra se o de nkla ni di ene ye den eye dan no menyi ni Joyce menyi ni da menyi ni o se Dani edi nkra ni din ebe ye sa krata we menyi ni because obi a waso ema pe woni we nyem odobro ni so nyem ana me pa cho wawo ese wawo oni Dani awo onna wo kiti enti say wo ma no wo baye ba ko kwai no wo miensa enan ena number 2 nso so abewo ba ko on de ne ba na film okay film cry so wa say nyinsen be mpre ni nyina say eh get it your onwe enti say enkra na yesen 5 ena oguso ato ne pako na ese Dani ba no ka se opese oye ohun ade man pa cho me nwale biem asetena ne de akoso eba ne aka na me sa ne natena eba ne aka na me sa ne natena eba ne aka na me sa enti obu mi se magimi to aso miti o to aso eba ne aka nti no ya na age se ye ka kula na me sa ye de me sa ati hasiaman Tima ya uwe ona ma sasha okwote ho a boka ni nipem no anya ba akunye mienu aka to aso 3 times a o ka kire wo sei mantini ye be say oka to se menya 8 sa ya na ma sasha okwote ho e ti sa menene da mene ma menene da ti no Lawson FM
Also be a wood new year, the wood to obey that goes a Leono. And then I'm on me, Banna Beach on Mumia, at the end of the Leono. It's one enemy that you know was a Leono, I'm a make out some children. Who can send a children, but who can send a children? Now, there are some on the catcher. I said, Mibusa, sent him in person, Mibusano. I saw cinema, Niba Mubasa, sanity. Jump some Mibusa, Adaruma. So on also catcher, Mr. Aleo, on the way I did. You eat. I know the name of who made the mass. Oh, I saw what good. And then mass like nobody in Yabia, what I Japade. I won't find a chafamano. Was if you don't study if you know your corner. Papa. Sir, no, so I decided to tell you what Janet, yeah. If you are getting a chafa, what you compensation 3 billion. 6.3. Let's see me see if you, I mean, if you are a manager for me, if you was a manager. Ah, okay. I know the other Lawson TV, Lawson Radio. All right, Abusianti, Abranti, Daniel, and producer. Ene ne kasa no pay Danny ye phone number no mesra wa peke mame also we very busy enti e bia time a ye beko air no ye friend na ye nya no oba oye de adwuma sesei man pacho ene Monday de obua ofie ene gala fo anko adwuma ene omo nya kasa gala de breaking day Tuesday man pacho omo bibi ba ni afre omo okay no omo ye de omo ko na so on de nya da bia mame nsantie ne voice no mintie nkomo ne biem No, I never acquainted you. I got to ask 3 times. Oh, catch it, say, Mantini. They say, I got to say, Mania is. Sir, I'm a Sasha of the home. It is a minute that, when I'm a minute that you know, say, Yaleono. 96 points. Also, we are wooden you, the wooden obey that goes a Yaleono. And then I'm on me, Banna Beach on Mumia, at the end of the Yaleono. It's one enemy that you know was a Leono, I'm a make out some children. who can send a children, but who can send a children? Now, there are some on the catcher. I said, Mibusa, sent him in person, Mibusano. There are some on the catcher. I saw cinema, Niba Mubasa, sanity. In terms of Mibusa, Adaruma. Lawson FM 96.3. You eat. I know the name of who made the mass. Oh, I saw what good. And then mass like nobody in Yabia, what did I Japade? I won't find a chafamano. Was if you don't study if you know your corner. Papa. Sir, no, so I decided to tell you what Janet, yeah. If you are getting a chafa, what you compensation 3 billion worth of Wadaruma. Let's see me see if you, I mean, if you are a manager for me, if you was a manager. Ah, okay. Joyce. Dear Danny, can you also see fee? man pacho wasi fie Adanse den. efie no met me akwa kyerem sisi a wo duru bofodu ho a wo ka say wo kọ Daniel ma me fie ho Bofodu yin fa. adanse bofodu Okay. efie no ho akola na obekọ akwakyele ho Okoto plot no ne nekoi. me pacho okoto plot no die enye me ne nekọ ba wo ka kyerem say ma me panyimu bi na saase na wo ye de oto plot no na ma me ne kura se plot no a eda ho no obesa ye de aton ama no nanku wasi ablosan De dan chain no. Pachan. Okay. Nanku wasi ablosan na me suyu me ba cho wasi fie oboa Na wa hu krata ne da. Asase ne krata wa hu da. man pa cho asase ne krata de me hu da ba o kat o de kire ye fie wura enti ye fie wura no enim Awo. Wase ne se wo ka kire ne se wanya ace wana mana ne nsa hye ne bema ho. Yesi kukuru jaya kika be jaya bibia nkwaka papa enye grade ewom se dani omu ade to the extent so betimi aka kire wasesese bio na se tantan basa ba denti na so kan sa kire no me pa chaw sabe man ni gina ha kasa asem na woboa abaya na woni ne osi na man sisi ya no number 3 odobroni no ajenkwa so de na me kasa tani na we ne kire me no a me bufu ye na me kwa no so no a ma me sofu ma no ka che sofu ma ni fu moto sofu ka okọ ye no minima se ma abaya no ko ka kire abaya ma no
Suwan. Nessa obi na ekwa ka kire ne sa wo ke kanse. No, na kwa ka sa asem no. De ne si ya wase ni twa wani so. Wa wo in bucket wa no. Wo nya boso mi no. Nti na kra na ya na ode ne ba me ho. Na me ye nti me ne mti ko ya tale be na tare we no. Wa fe agum. Nti wo ko ye no wo se o mie pono no. Ma twa na wo manam soma be ma no. Se wonko. Te be ma no kwa se we ni buru obi pono. Chincha be ma ni mie. No be ka se ma be se ko Mr. Joyce. Daniel su wo mie. Mr. Joyce bua na ebo epunu ni mu. Timba na we ni bo anu wo bo punu so me nam jai obi fie. Ma be ha dan. Nti jai. Me bo mu fra be ma den. Wenfi enti yetisi ya kwa sema obi empon aka san beifo ba atwo ho ne enwale bonsam ba na me se me wa wusuban se wuja wo ma pa we no onye dede tambia wo ma pe ene ma we nyina yeden eba ene ekọ police station wo kola na eba o mbusa am se yeden ma me ni bom be ma ni bom asom ka me se metwe mu fi me chire mu no ene mo wo nyina abu ya ne fo enam sa wanti me asi police station wo no mu bi enti wa me epon no ana akramtwen so mesen me enko e wa na ubi epon na upie ntima me ba ka ho no wuyi oyi nam mpaboa e hye wasum ka wo ko bo ma me ni bi na me sigyan emmoni bi oyi obi ma me mesrew wo ya ma ka wo bo bi ma me ti mesrew wa mo no na madam ani me ko no so bi abbo masum na me dafom wase mpere mi say wonu o minim se bi o ma sa de abom kwa ne timi tene ne nsa wo obaba so e ma picture e da we akora ye ni when you write no because and then so ben kra na sa asumbo obo me wona pai nti moja na ye me sa empra twe ba kwa obakọ e emu nsem nti me makase woni abema na asem dio so be wa no onwa me nan nsem e de na abema no so na busuafo ye fa ho bema na busuafo me pa obi ampena wale no so se de wo so mpene so na obi ampene so omo so ba na ye omo den me de ho de me ni Joyce omo so wa ye omo den me ba cho me nya omo hwe na bema ne ma asema oye nti no me koka enom se no ma ka me ha adwene me pentokwa me pentokwa me pa cho gana me de oto di machi no ne ma mi wui ema omu empena number 2 says we are number 1 enti okura number 2 me pa cho omu kwa yie enti omu kwa no be ma na ankla me enti ade a chen ye no me friends on send this kanya day enfama akula say no omu ye day omu wo ho to ye no si mini ho na metu kwan na no watu kwan he fa na wo kwa wanya day wa ankla me e na wo kwa akwa nso kwa mo de no misu miniska e wo ye day e wo me ho enti send me ska me kan ya wa just one okate no me friend be ma block me line friend be block me line Joyce dem pa na esi wani so se wo pese ode wa brabo ye de na esi wani so meti o de na esi wani so man pa cho se dia sitina ne de minti minini ntina bi enya mpena twen ase me se wo ankasa wa brabo no de na esi wani so a wo pese da che uduru san pempen so ho de na esi wani so pa cho de esi mani se no me careful abrabom me ha me ho me kan say juma obeko school be sua juma abrabom asetena na me kan ho ase me sua juma de juma me sua makeups mo rehye ani front eye ba na me mpon me ho okay ti ma say je say ma ba me krom ti me ba betoa so ho na wasua juma na wie aba ba ye beautician ubeye tire ne sa ne mani nyina ena bebo abrabo na wagya mema sam na to nchen because akra keto we di kan wo first one e was senke no ne ye lesson to you what I say enti be ma ne de jiwani ma no but abrabo a wo so ne na bo no ye be wuram ne ya investigation ne akwa akosha asase ne nkrata ya pa dance o dance ni ne hwan me pa cho me dance ni fiewura ma adwoa u fiewura ode ayi no asase ne krata no o ne number me pa cho mate enti ye wie be pe fiewura ne number na ono no yo dance ni no yakwa ye verification ahwe time abrante ne to asase no na yato aso ye hwe no obetwe be ma lawyer na the case na court na de disefata onkwaye adwuma ye hunu saa o onkwaye adwuma nya obrego de ye meja ene se wo watena se ama number 3 ababenye fie woni na nka se wonsi bi ma o man ba cho menene kan me so me papa wuye waja me plot e wo be kwai kwa amai
we catch on say go nsu ko si binya den enti so mami o catch me say okosi dan na me ma me ba je aboso enti onkosi dan no na was de wasie ne de ne ba no obeti akra no ti akra no obeba na busuam na say akra ni nyini ono so dan wo na say wo de na oni plans bia ma wo atopana no oni plans bia ma wo but enkechi yes achia emui why Joyce mistakes there why you bebre but eno ne nkyere say ye crucify wo why ti ye behwe de disefata wo bia wo se wo gene say awonte so man pacho me gene 3 billion no nte so pacho mente so adabra ka bi anim mente so one city kura mente so 300,000 3 billion mate intima ye fa nkonko still ye friend na ye nya no but ye beto aso e wo ho why inti wunu ama bi tie wa futuo be na de be mo afutu am de be mo say be ma nyesu be ma nyesu mie ye tie wa futuo ye tie o afutu am de be mo say be ma nyesu mie na odi ti ato so ana wo fa be ma en fa wura nyina nhye ni mu fa ne say oba one ne te ho enkomo de ewum ni mbedi ba de ewo wa adwin nkoma eye wo secret de en kan kire be ma ana enya sika nkasa me kwotena be ma so na me de aboa no ana asa me kwaye adwuma de aboa no onya bi a ye ni nko na hia oba na se wo obi a ye di ebi ni ho a okoni ba bi ana enkwotena be ma so ana wa se so mi se me kwotena ho no mi sisi o ma me panty nyina da sabi o ba me panty nyina mi si enso me ma me te wo enso na ba sa no o ma me no na me ni ese o na me ni tight enso na ba sa no ma me no oni me twe den oni me twe den mo se ko me ti afutu am de be ma mi nua no ada o kan secret bi kire dani ma secret ne ho aba asema na ma ka secret bi a kire no ba me faare se me ne na etna ya dey abobla wo ma me ense tina nim se na adwene ye dey e wo fie obaboa me na me so ma ye dey ma boa no se adwene na wen na wa adwene yo se wo fie ba se se wen me kan e kwen ba ya nti me sa atwe me bed no koto mama vida ho mpai bo 7 days go di ma wo dan de na be di krebo na we mpai bo asem me say aja me kan wo ti ma so ni etu nim say aja bia wa ye ni bibi tinka ukobo mpai ama na sesa na adwen da be be ye na da ache no obehwe me be ya ma me aka wo ntie wasane na kwanyam mate enti me ma ne meto so na me nim say da wo bibi ka kire wase me ne hwe ka kire ne mu nyame nhira no me ne hwe ka kire no se ma so ma obo ni twam fin nyame nhira no na minim se debi ne ma de ma de be no e be che de wa ye me no me se okwate hu fin wo sa he okwate na wo yira abena budo ni se hwan no wodi matam na okoka che sofo maame ne se maame ne bufu afuo no me na medi na tam a sofo maame ka je se kan ho fo ka na ko wa nya de agenkwa sofo akuro mu nyina te omo na so ntokwa no akasa no bodi ma edi abayatam ma me ka ma no tum na oba obaka asam to ka fre oba no bisa dress ebi anu ma me kwadi asam na siye wa fre musa ufitin ya so wo ko agenkwa de na wo no ma me kwa matema me bre na so enti moma ye nto aso wa chiri ho why ma lady ampacho bre ma me hey empanimfo bu baby o mo se wo babone a wo ti wo ba bi nka ena ya maami ti ni hie na no konsem ne ma tan ye mfa nya adesuade o pa so be wo ba me ne debia mitimi ka se me ntiase se me wo ba no no be chen me eye den na wo ba ya ka kire mpo wontimi ntie wasem so ahunu nti mata ne to debia ye nhwe ye hu yie e wo ye mama ne ye mama so se de be ya abribia no ye betimi atwe wo mo nka se wo ne nam yo baka sa wo sister na so wontie wasem na empanimfo sa kan bibi ana me company nsem yesi asrewa emontam kese a etu ne hwe enu bi na Joyce ekokọ ye ya ena etu na hwe wo anya mfie sei wonya 20 years
wo maame si unya 20 years hwensam kese ne aware mu abebresa wa ankasa wakọ fa ma ho so empani semunti wotie wo maame na nka wo kwa adwuma wode wato etire yem ne wensa keka so ne animu a yesiesie na nka aye anka se nka aye madam sede wani so ade hunu sitie no nka ba na nka aye madam na de aba abeboa wo maame so ti ase anything peninsem and Joyce ekokoye o feel say wa wo baako at the age of 16 years as say na akosa aware kanken yase bema no o yusu Daniel as Dani no o yusu no de aye na ade wa wo memu miensa dada ena wo no abeka ho ntinka wo hwese de wa ho keka siti a ebia wo be hu se wo no betimi aboa nti wo yusu hwensem fin ne niema bone ni nyina wagya wo ho asan kwa kosi dan ma obi foforo wo yonko ba o eni ti we ya disuade afa na wo ti ni so bomade se de wo kan wo ha se ni nyina abehwe no wadi so na wo nsa no adwuma no aba be ye wo kunu ya se wo besua no watimi aye de ebeboa wo ankasa wa brabo na fa hwe o maame ene o ma na wa wo mo no dani ni de onke kanko ontoto de panko no be hia difo me da se maame we de akasa akire yen na minim ni a sesie no ye betumi aka afa maba ne ho afise da bia na asem we ye kan wa afidie so ye de tufo na manfrepo ma onze ade bi wo ho a aya gese ye transe na ma na ye heda na mo transe busa mo asem wo ho afise akoda keto na ni kwagye se one be ma betena ho na eye na ho se wa ye mikunu ne kura ne mikunu ma me mase hwan ohwe nsam a ababa yi ka minim die bia no wanyini dada enye ne mfie no wo ba akire yen se ne mfie pa no wo ba akire yen ne nkoma wo boidi a asa kire madwene na mom kasa kire wom bebre yesua de ewo ne a asie yi ho ababa yi onze eye se bibi sa afa nani so wa wo ba ko a wo maame ate akwada no wakochia bema ate atonu dom bema owon kwala maako miensa a onumpo onnim nia oye na brabo o maame che ye fense ayosu yese ayi de mawa mid pad okay wa de mawa na wo de akwaya aye wo tonji sika ni binari akoma bema no onse wo ye jimisem ahyase no a na oda ni jimi adi ye ho adwuma o maame anya o mobo o maame no de o kofiri esam ene anwa ede be chie no wa anya o mobo efisa wo hia wo dofo enti wo de sa na ye nyina ma brantie yi enne wanya baabi agina sei wo ye number 1 a wo number 2 sa wo number 3 emayi ena wasesa afoaso areho sem ne se wan kasa won fa wa brabo ni nyina baabi a nanso watumi akwasi fie ede ama wo yonko ba o kire wo sane a wote aya sua de ene kasa kire ema manu a muhia ba ma bia na mudi na chi muhia ba ma bia na mudi na chi obekom anya hwie o aya nano enano a se ba ma ne beda abranti a wote saa oye galamse saa no sasa bi kura na wonim niam bi hwia enti wo gina so anu wo gina so ema ne hunu saa eno anu no ne maame onfa ne ho se ne maame wi kura anko obekọ na ase asori efiri se ne maame se won twe ne ho mfiri dani ho enu ni o yese enka brebra manka amane amma se wanfa ho ankwa enka wanya usei enti wodon wakọ no ena wanya kwan aye usei na maame nka bibi kakra mfa mrantie ne ho hwe ase de nipa guo no wo ye dan ubetwa ababa ya sema ye ma reho pa ne se dani hu sa akoda no na dwene dani tirim ne so ketua bi te se ma watch no enu nti wanya de efo okọ na waba okọ na waba ontumi nsi gina ye ma ne ho enti wafa ne fode ana wo di na tam di ne maame atam dani ne a wo ye no enyo so won so oba na jimi kakra no no nkyere sa ye ne a wo ye no watumi akosi dan mo oba foforo a obey ya wono no ne ma chese ya na nipa bi ni nkaye ne wura fi de maame ayi na wo kye no mo se friend sempo wade bra wonya bi ma wo ma no wura fi ana wa ma baba yi tie ti nsuo ni jimi a wajimi nti enti dani ye hiawo
say wo ni akwada ne ntena bie wo a bra wo ne wa bread fi amasie no also wo je ne chefa no so say 3 billion. Yeah. Correct. Also what just one city. You elder me that say. Ebusia for me do bibia so jebre my ekohwe video no. Eba ye no na bedwafo no aka no. Na ye nua ba no so etuyefo. Waka asem bi e de akyere yen. Eni nti ye mfintu ye hofo. Ade e yakwa ne se oba ebekwa akofa ohaw bi mu na maame obe wa adwen se obeyi wani untimi yi wani no matter what no oye oden oye oba. Enti awofo no yesre mune mu ma no enkasa yi because sena ye maame kan ye no oka bibi ka se adinti ena ne last born no mu one ne kasa ontie sometimes no mofra no ye ne omo kasa tie no muntie eno kwa na yasin bibia oni abofa ne be kasa ontie ba okwa abonten koya ade bone a then people are referring you say maame no ena onye den ontete abofra ne yi nanso abofra no onye den onpese obetie ne maame because ever ne say omo die nim na nase mpanimfo no omo de omo tie omo maame asem nanso ketwa no de why na adwen se we hu ntin tem eni nti no ontie ne maame ene hwe de wi a maame isu because of bear mind no hwe de wi a maame eti fidiem ha se eti nisuo enam nti obi timi ayede sebi eka nkwasi asem ekire o maame nti youth no yemfentu ye hofo memfa weni ento bema so bema ebetimi disappoint wo at any time if bema no hwensem a woka nti se na MFK kan no ye be frɛ no zia no ye frɛ na onfa call no nti ye be san so afrɛ no ni yetie asem ono so ye de ewo kana nso lady no nso sika no o demand we hu bi da sometimes mo betina video mo say na mo pediti sika bi a sometimes me bi say sa sika na wo kan we hu bi da ana di na wate da eni nti na opesa wo gine keke ana opesa nipa no ma wo bi na wo feel ana say den nti aya sika na ya mo nsuso akwa we di 20 years me kwa de anka wambo ni age mpo anka mdwin so wo 25 26 wa ma bema etimi e disappoint we say ena mo ne mema no maame no o ena opemasem ena me ha ho madam edu da emu eden a maame no obekire wo say unye the rightful wife ema ne ba nti zema ye nya ba no kan mo fenti mo hofo ewusiafa ha ena me de mo ebesi ebesa nso atena story we nso ebio medin edike mami esi enesen yebesa nso edi nhyiemu e wo fidiem hase nso ebio ewusiafo